so Vivian Tibet Santa Ebaya. Omotra CBA Noir. Now MC no telephone, the chef Mediano, thank you. You Nana Buonima, yeah, Sylvia, this year, pro. I'm ready for your Aquaba. And I know Buonim, Yamamo Aquaba, you. Now it's any of dear groom, Macayano, yesterday. Jumadino, yes, I see. Yabafre Odifo ba Yamame Lisbeth Nyako, Damascus Christian Church, Mamia Odasa Funano, Ewo Kufias, Yamo and some Cassian Vanshia, Malizi, na Mamma Pompaye. So, Fia, Miss to me, Cabra Jumadino, and Shassia, no, Yabompaye, and I just say, yes, Shassia, we have seen Yabra. Where I told Safrobia, so Miss Otia design. Now, Brother Bibia, see a chassis Jawa, Yahoo, and Issue. Mr. Also, Brother Chassis. It is Ujajnaha, I had that chance Safrawa, and Conyano, Nana, my idea, and Conano ye. When you baby attack, come. And yes, so an engine, baby. Robert Saconia, I had Taco Hayatiaka, and Jebisi, so who won't take Robert Nassau, no bra. Robert Nassau, maybe to me and Coso Kamakama. Mamma Sofo, but Aroma. No, I need your pencil. You might dare to say, I just said, yet the share of Sonia's as your phone and sack. I don't know, I shall you my pass here, or the premier papa. And it's an anonymous ramo, and need your pencil, Yamaya Musukaka, Rafe, Yampeda, Medi, and show bad, and how. And I don't be a bonfire. That was said, I didn't know, Sutum for. That was say, I shall send you a young coupon. When I do ye be a real Kunimtiamu, that was a brave. Sansa Radid, I had your way your brother, and I so. When I'm one my young Panny and what day, you made your Yashisha and Yami memoir, and Kayan to me yet. Sansa was some say. Depend to me yet be is what I would if Frisraman answer. And yet, Tonsa from Yamon Cron. When you are out there, you are in half an hour so. The one got a town them. When I had to Safro, when I was teaching venture, around what talk, enter by so, not when you have a kayansa. You made the one got a town them. Be Piara, or French teaching venture, Piara, around a fan of bra. You made the ABT years castle. When I'm on a scar, and you tell you, dear, can you park? Sansa was some see, and yet the Pena. I'm a bosom and empire. A rather poy, ye beg you know, Yankasa, a radonia to me, Yan pipe on the set. Why was she my pass out the query, Papa? The shall say my oh, Yamieta, or bar, and all broken in Demo. Amen. Amen. Bowsam. Yaman Sam Cassia from Mamma Lizzie. Damascus Christian Church, as a follow Yamamena Edano, Ewo Kufia say, I say. Ave brass band for my Jumna, Yadi Juadiano Atwaso, brass band. Yes, there were Jum for no Madaro, my boss, and I want cover from Abishawana. It's in the brass band for my Jum. Now, Juadia, the Mamma I fell say, Yanina, Tiasaria. Pray and one you moon, Yamanaqua pro about 2 years. It is a Jumani corner, Yamobia, and you'll be an answer. Let us say, Jumani Boo. Yes, there were Jumani Qua, Menano Massine. Maba one name from what to be at TV, brilliant room, and a wife fellow. Some of that more, young some passe, Menanamo, Abroso. Abusiana na beza, Benny Benjamin. I want to say, I know Mama, and another Mama, so it won't be. I'm going to be free on certain, Mama,
And I don't know where I have and I don't get to I'm also a fee. I am from now. I have plenty of people. And not a medium. So, I'm gonna have a drink. Come on, no. And then I from a time to cool. Oh, I'm going to walk on this evening, Mama. What for ye? Reggae. Enter, and now for Penny. Oh, tight, wait, and two. Trasi ye esa say ye fa dwumadie no live e wo Ankwana TV anase Asrewa dwumadie no ye fa no live e wo Ankwana TV e wo Facebook live anase Asrewa TV eti ne besrewa de oye bia no hu yie sanse sabe ne bika say no bia nam no bia wunim pastor yama akwa agede afishapa Fin committee. Ananom Anamatanos mine Piazza mine and Penny Titre Yanintia Eshiawaha Asada Dikai Yadema Unyampon Chediampo or non Wama Pine Amanian Penny Force ye Etimiabaso. Yet also me no yet the man penny for or this side my JC na and ne you no crane effect double knife papa double knife mesre na double and sem dia show nya me munyam and penny for radisham no crane e ya na montuo papa e ya de pa and I'm penny for ye say it Utoka kra penimfo pe ma yade aye bibi eto nchen a se ye hu ya hu se busua no okreni eye anamonto papa e shemkrane papa e boa ama ya hu ye ho onyame ade bo mo no e wo ma se bibi nyame bo ye bia wa busua opete o wa busua ni kwa do bi Bijin sa chencha so beka ho. Sa na okotre ono so na busua. Busua ni e den chem ene mampam. Achichide okasa busua no ho. Tefre o na busua. Oka wansra entontom no na aka no ho. Enti oni papia onyame awowo. Sabi aboa bia wa busua na dua even dua. Dua bia so na busua ofiri mu.
Yo nyame mo ye bia sa no ye no. Enti oni pa bia eso hu se wo fi abusua mu. Yesu mo fi abusua mu. Ti Bible kana abusua mu asem bebre. Oni pa biara fi abusua mu. Ya na ya wo sam se etoda akwantu nti. Na ya twe ho afi abusua mu. Etoda ho asua akranti. Ni ya twe ho afi abusua mu. Etoda aware mpo etwike binum fro abusua mu. Erade hu ya mobo. Na ya ni enom sa kwan so ase ye duru ba bia. Ye re fi se. Ase ye mfra abusua bi mu. Titru bra wo ma me ewu na papa ewu no. Na ase wo ya de wachi ache abusua. Safo no nyina mama ye nhwe na ye nsakra. Mejira de David eka ye ewo ne nwom no de toso wo ha. De asame nsa nyimu ba ko. In fact, sa nwom na o twe no ni chichemu ya me nsa pe. Na de di kan no kwa wo se hwe ya eye. Ene fa eye. Se enuanu bom trafa. Ebi anka betimi asen ma kan se. Hwe ya eye. Ene fa eye. Se akonosofo bom trafa ko. Wo menka amen. Erade nka nyina ye ho. Na de ye hui enya komemu ade enka tonso man nyina bomba ko se ni papa ko. Na ebi nsai ku fiaseman wo Yesu din mu amen. Asini ebusia ha ana atosante ebusia pani ene dom ha ana eye ebusia pani esina ya sapani ni esina mo no so ne dom ana atosante yasina mo a dwumade no wa mantam a no ya no nya ba bi antena sanse akukudafo ba no nya de wutu obi eye yete se ye bia ka se bia sore mo mra metem eye agekua asini ebusia ya ka mo se atonoso asemi abusia na ene ye pefoto ya santina ede akire ba ene obia se nana kwae boa eye me nana kwae boa ne ma ya eye nana asanti beto abusia panyini owia mo ase woni ne nua no ya ga santina ye only woni wakara baba fia wi only edikan no na abusia fo no to aso edi nana kwae boa asefo nana kwaibo ananom na me nana ba Charles enso ene ne dom so edi dwumade n'echi nana yebo asiama beto abusi panyini nana asante yebo asante amwasi beto abusi panyini yawo panyini apanyide de kwa bia so ese wo ye panyini edi nana kwaibo enso emma ene ba yire ne panyini kwa ka to se ka Nana se akwadwo so ba ese ye hwe nananom a omo wo me nananom abusua mu ma ema ka do pili yase ya bi ka gise yase akwa yase ya nsia na omo nyina so ba obi aso be ba wa ma so a hwe wo asem minister opanyi na fu be ya Abusiana rafua mashia muha. Aya manage pesa ya imi sami mejina na meyi mpanifo matapu yachi. Ama jumede ya kosuo. Na yes the kan ya huse sofa bompaye. Ama nyago pa betina ponachi. Yada na se. Ti be becha asie afrefre. Ama me from panifo be from nyina ya chairpersons for. Omodo so pint me sra mo ya sra mo ntie me. Ya fresh am from first time bon shia omo. Na my amoko mo ko trans na nya fe. Eda mase. Wo dia ye body din now ni na bisa me mechiro. Why? Without wasting my time, I call upon DPRTU, National Chairman. Meba chao your can no say yantiasia no person chire say ye dodo mu no a ye die to family so hwe chemu fifie no ye ye ni say ono na ma chira opportunity no wo de ina ye wura Ghana ha nyina se betu ka ba kofiasia ejina no so se betu ahente bia bia ejina no so ayana na abudo abosomfo ono ano tedwom bo sam kese pa
Oh, na bibi atimi akoso kama. Nana ana asade mo fansa papa. Bonsam. Nana ana ekotna politi ade amaye. Just the whole Ghana and the politi no. Whole Ghana. Yo tosu mienu. NPR what you am say. Honorable Mavis and Cancer Boadu. Mommy and Cancer Boadu. And Anna, I said, the other Fakra says, the Sia, I'm afraid DJ mother. So I can't tell you, someone to know the back and your class and move. I thought this year, croak. No, there was that cocoa chase your pie and so alcohol. Or some of your fragment of Abyssia. As fast. They are tossed to be a Nana, a Shaman Boadu. Nana, a Shaman Boadu. And if I was so little, Obata sebia Nana Boadu ye akuna mahene mawura hene akuna mawura hene ene Nana Boadu na bibi ntino amanone abakse obuso ntino jema se kase ma Nana safo ma bare ma Nana so fi otie no ekosi Nana Boadu ana yema se kase fa ma Nana safo ma bare ma Nana mawura hene sinamu akuna mahene e mawura hene ene Nana Boadu sinamu and Nana Safu ma berma. Bossa ke se Nana Safu ma berma. Ba usemano. And antama. Yeah, free. O ke mozam ke se fama. Nana also free. Ye nua nso kwa me free Nana. Oye Nana free so na kwamu a. O koma ye. Nam se no na break akra. Ti Nana siesie no ho a. Oba guys, em to ase. Pato de to so bia ye Nana otu aje champon ko fiase hene. Aye Nana otu aje champon ko fiase hene. Kofi ase hene Nana otu aje a champion Nana so yate asafre no Nana so de dom e ba be do wona be tadwumadi no achi den oba ye to aso Nana Kofi ase hema so wa ha Nana afia hene wa otoso mienu Nana Kofi ase hema Nana safo kantan krase yate asafre no minister opa ni mitio aye opani yamano and opani bossman ana balance omoso mumma and then energia Nana bia yo ba panyini sika ho bi so na ato sante fe odi ago mu konya ne de I swear ade je ye hear say ya ne kan pese ya yo this ade ya se hwe bedu ba bi na mo na mo sori ye du finfia ye nya be so ya to sante akopa bi ayi nya be so na ko to apa ko ja tete yo na ye to aso oba ye ti o ye du se Nana Abrafi men sabrampa Kumase Nana fi Abrampa Kumase Nana so ona kwamu ono so eba koto yo fa mensa na ye Rafi koto ana ajama muruba omo na adu ye ncha fefe ya na mo hwa ye fe papa keji ni nua no wo mo in fact mo hwa ye fe na ye to aso are you done yeah we are done all right na ye to aso Nana bewure Nana ono Nana produce bonte ene ni ma Nana bonte sasa mi puahini Nana amiyaw ajapa ono sani deputy regional coordinating director Ashanti region eye Nana suba Nana ja kontine ne magina Nana so ne nduar na kwamu a omo ba Bausa MPP coordinator wa ha de na afi so ewa ha na me pe baby a me be free pa betimi ama etimi aye kama ebra honorable ha na afi ajantachi so ha na asem yemma yenana no nyina ayema ho access abri esemo kasa ne kofe America krabina na champagne ma weti access Pese yes adwumadi na de bo abusua no ye pa fidie bi a ye ka na timi adwuma ade boa na se be kan kitikiti kura abusua mu a enya bi di aboboa sabre de so ne me ka sana kaka asem de ya ne se o di bansi akobon mu mena na ya adwin demo ye mesre ne se dwumadi a ye di abusua nyina na ye die
eba ne ka de abusia ka ye tete na me pia me de na me kɔ na so me dru ha ye se me chairman na se me di national chairman o Ghana de o GPA tu na se me pa me krom ye se ba for ya koto ka na me gudi chairman de e se nko boni kura sum sa na de me sra ne se obi a o bia so be boa no ho na kakra se nyina de boa e butaya abusia pani ne mpanimfo enya ase idi sa adwuma no enye adepa ne ntime boa atono so abusia de me ka ne se rabri me hwemu ala bana safu manko ana kam ho John chairman no ba ye no enya hunu wo me maso mo awo de ntine mi anu ofa ba mi atakura ma aye nana chidom hene omunyina o mechiri ha ntinana no de meka ne se uka obusianfo na nso ado maka ho chama no kura no amo bebo ame so ma me wa ha yeso ndi de esra se obia so enyi kakra moa de wia yenso bitime ne de aka ho eda mo ase ni onsamba na na onu hwem asaba mo abara no Celestina asini ekodi abena nanu nananom asini ekodi abe nananom opiesi ni kumasi amakom he nana akosabrempo ni nana giche boduma oyedumpa sehne konfana chinanano nananom amudin mo honam se esanse esi mo hina enimonyam mumti ena atonoso asini ebusia ayi kache sapukantanka se ona abusiano ano esa nim diane na hofamenti nana yemawammo nana otibu da kwa oye fantinya kuma se he asini emenu ni wo mat esa senti ya ompanifo chichifo bi ti se aguna mayre hene nana apawoshi amaye atonoso asini edehie nana bobu dru osonfo a oye otitire ni wo GPRTO ye asini ni dehie mapa fio nana no masnifo a woni fudan na so didida nana nyansafo se wonya asini ni ba mane wuwa wona hwekwa wonya nyansa monchade nana no mo de go free dom sumusini you it's na efam asini nana mo oba penny nana no oba penny oforiwa amanfu oba kukodufuo oba nyansafo oba
atimi gyina duduo ani nana yɛma wo mmɔ apia nana no mo mpanimfoɔ titirifoɔ a wɔtufo na wɔsan so hyɛ nkwan bi te sɛ nana ɔsɛe kofi efie pɛni timoti nketia efie pɛni yawamankwa nana sɛkyɛ kwankye yɛ ɔkyeame kofi ase hene akyeame nana no mahyɛ bɛdwane a ɔyɛ ɔsɔfo abɛdakyi a ɔhɛ akwantempɔn so yɛ ase na ani de hyɛ mapa nana no ase na abusua wɔ mmaa binom a ɔmobɔ abusua no kyidom nana no yɛma mo amo apia nana no nana Alice Boduye nana Alice Bodi ne wona ekita hu nyina bɔ abusua no kyidom nana no yɛma mo mo apia nana no yɛma mo chimpa nana no yɛma mo moniyom medamas mo ba unsamba Omo ye hu ti from asini ni o yo mmra ne apan ne ase na no ti na cheso ye sini ni abanyafo enti odi agro tumadia no said yes incursion no minister we dim tumadia kan pesa bia di for beta pesa fama info ye put video makaka bani ayi ni nyina ya ko sini bia ku pedal so enti so ye bi pe munya hu mama be ma bi fefe enti ha ho se wo beta ayi bibia enti bia fa so emma ebecha afa na kusa panyiri ka kire sam kanta enti no ba na fe di o ka kire no o ka kire enti sas o Facebook umekuja Akwana TV umekuja Asra TV and so also live afina nasa from casa nasa from casa awak casa from casa yes casa casa ayoko tawo sem ya Adano, I will get a number of you. Ah, Jebsia, if you say, "What's almost so?" Also, I'm over about Abedula. And that's a fucking Emma. So I'm over Abedula. And that's a forever because I'm sorry. I was a so pessimist. I am now here. Nana or share my apple boy. My asset in Rechi. Asset in Rechi, none another city airport. I want our was it called Piasso? I said so over. This is over. Nana, I'm going to my name, my great name, Nana. Share my apple boy, and I'm about to do.
Sana ya opani akosia de emma. Also opani so sana eya akuna abusia pene na ahenkose ane akuna abusia kasa na oma yetio pia yo amsu medical na medical dia afida amam usunku kwanswa nwa so ben medical na meda onyankopon twebi ampo akwanya wafa so ne da dwumedia eye asane abusua ahihya atumi abaso aseda kan dinda afei nana otiadwemu eye nana ni ma kompresi ama babodro busomfo GPRT of TUC national chairman nana wada roma mesra woni die kakra na makasa afei mesra nana no abusua mpanimfo ema ne mema ya mo de metre dwa yiso mfie ba mi nsa ne kakra ni osmeda moase akane na ayemrante ahene mfie ba dunan ebe gusu apani adwa yiso de mfie ba mi nsa ne tinana no mo da roma mo hu mo bro no mo ni die ne mo teteye ene ne bitumi gya dum ha rekase afei nana buonim ahema ma me prekope asani ade hie konkron nana wada roma usrewoni die na afi makasa eye agona traditional council mpanimfo enso wa ha nananom wada roma usrewoni die na makasa kakra afi nana utuo ade champon ofiase hena asase ni ya ni nuanom nkumaye beto na ha no ono so mpanimfo e wa ha nananom usrewoni die na makasa afei me sofo de kopsachi as the district pastor also na yire adaroma ana mo atete yi sofo adaroma mestre wani die na makasa kakra afei Pentecost the church of Pentecost sofo na yire nso so ewo ha asafo bebre ewo ha seremoni die na makasa kakra e papa nom nanom agorafo ene nananum aweko omwa na wo me sa papa no mienu ne sasabe ebunu sabe eson me ma me ko bo adwaman wa ha na mo minu anum panimfo a me di wachi no papa ayo aweko isabe nenso sa busuan na me na mu bi bra me tena kunyen so o me so me nsa bo m chido ma me tumi tena se ma me nom minu anum no fanom nananom wada roma yebede onyankopon ase ne abusua eda mo ase mo fifiri emiamia baby eto nsa fra mu ekan kura hodo a etwa ye ho ahia e eto nsa fra mu mo aba ha nyina no eda mo ase se mo tumi aba bedi ase afa abusua mpanimfo a ne abusua hodo a okofi ase ha ya ye fra mu mo aba Benjamin mpanimfo ya ne na ya mama kwaba adamu ase asem enwadai na ama nyina mpon da ho bonim agona bi amose kokotie sua mo nyina ya damu ase se mo aba ye gina ha abone bi enim sani osofo di kan kan ye mede pa na wo David Dwom wo ha aduasa amiensa no hwe nifa aye ne ye se nuanom bom transfer ya di yawo ache covid ba ye obusuan esie nipa na ya adehye e ma akoma aduinu nan e fra kuntunkuni ache ya tuna yi ase ache na natio ya bre ti ofrihye de obusuan tutore ya ne se isa hunti ene de e na yitima mu bie nemom e be fa ya afade a ye bronya afade se de nemi huni e kwasem ne ene ye hia ye ho aye fa yi ntuma wonum nyina no ka ntunkuni ya manaka sabe adaka na unyankopon da roma eno ma na pie ama obi o ha bia e die nso na ni age se no kwa kofi ase ani ade hia mo aba wo ye ho aye fe mo me kan mi wa ha no mo
Ezefo na atete yen asori enemu no nti enye so a tai kan no na abusua tana sese sɛ yafa ya wo musei akyɛde a na die ka yen nyina yen twanhia na yen hunu yɛn ho yɛn ho sabia so sabia guna abusua obi wa kora wonim obi oba ebe hunu yɛn ho yɛn ho na daachi obi hia obi a nka sɛ he ma na ekuri enu achi abusua no nsusu yɛ sɛ obɛkeka yɛn nsa no ɛwɔ afɔrebɔm na yɛde apɛ ɛyɛ kaa bi na yɛatɔ yɛbota yɛ no na senti a yɛpɛ kaa no atɔ ne sɛ yɛade hyɛ no bebrebe wɔ akwantuo edurubere bi na yɛtu kwae sɛ ya na kaa asɛm no ho ayɛ den ama yɛ nti sɛ yɛnya bɛnsi bi a megyedi sɛ mutwe kakra sɛ bi mmienu nkɔ mmienu mmra ɛdɔm no bɛtumi akɔ akɔdi dwuma no ama no ayɛ fɛ yɛn sɛnom ebi wɔ akwantuom yɛn kontanom yɛn mmanom yɛne ankasa yɛade hyeɛ ɔmɔmmɔ nkran ɔboase dwamoase agona mampɔn ɛne mpatamu mu a sɛde mɛdi kan keka no yɛn nyinaa tumi akɔ bi ama no ayɛ fɛ ɛsɛ nti ne hyehyɛ saa dwumadie sɛ mmara so nɛ na afɔrebɔ no mu no na yɛhyia sɛ yi a ɛkɔsɛm nie yɛda abusua nyinaa sɛ yɛabrɛ ɛwɔ ayie ho sɛde mɛdi kan ka no yɛmmɔ akye anɔpa awia yɛtena se traseɛ mmienu mu kabuo nyame no anenam ne dom so atotoma yɛ ɛnyɛ sɛ anka daduanan biaa no bia nka ntɔkwa bɛsi nanso onyankopɔn twa bi ampa adaworoma ɛfie ha ebi nsi da asedanka ne din daa ne saa ho nti ana yɛdi ahyia mu na ahyiamudeɛ mu no nea yɛaka ama obi biaa waba ha na afei watie bie ne sɛ nokwasɛm ne na kristosom aba ama wiase nyinaa yɛsɛ sɛ obiaa a wɔ ha biaa deɛ fa kakraa bi na onyankopɔn twa bi ampɔma yɛtɔ so mmienu no aba yɛn nyinaa fa yɛ ho ma kristosom nyamsom sɛnea ɛbɛyɛ a yɛabrabɔ ne yɛbiribi a ɛbɛyɛ no bɛtumi ayɛ kama na afata onyankopɔn twa bi ampɔn ahennie no afei bio nwomasua aba ɛnɛ ahwɛ yɛ bɛduru baabi no ɛde wo gyina badwam na sɛ nwomasua ho nimdeɛ kakra ɛmata wo ho a nanso yɛ adeɛ a bɛyɛ den afei bio yɛhia sɛ ɛberɛ biaa no mɔada woroma sɛnea abusua no pii no ara tu pae a ɔmpɛ sɛ ɔde kɔfie ase ɛyɛ ne kuro bio ɛyɛ adeɛ a ha dwene onyankopɔn anim baabi a obiaa firi ɔnim sɛ nti a ɔbɔɔ ne wiase na wɔkyerɛ sɛ wɔafiri ha nti yɛsrɛ sɛ mɔada woroma akwantu wɔ hɔ deɛ nanso yɛtu pae a yɛnka yɛ nkyi na yɛmmra fie ɛyɛ agyapadeɛ a yɛnya bi nsoso wɔ kuro biom ha na aboa ma kuro nkyekyereyɛ no atumi ayɛ kama afei nkabɔ mu yɛ adeɛ a ɛhia paa na nkabɔ mu no ɛmu baako wɔ meame fie a ɛwɔ atɔno so ha na menim sɛ onyankopɔn adaworoma brɛpa mu no nkabɔ mu bɛtumi aba sɛ nti ne sɛ yɛbɛma maako ɛnan sɛnea wɔtoɔ sɛ mu na Jacob mba no yɛ dumienu nanso na obiaa wɔ ne naano wobɛtɔ no so asɛnea abusua mu a wɔbɛma maako nan na ne nyinaa abusua panin yɛ baako sɛ nti bi nti no na wɔ ahensɛm bi ho no nti no nti ase anyɛ adwuma ama ntitimu kakra aba mesrɛ onyankopɔn twa aduampɔn ne adɔfo mu a mɔhyia mu sɛ wobɔ mpaeɛ a monka yɛ mpaebom na yɛn nyinaa nka mmom te sɛ dua baako sɛde ne teɛ no na yɛn nyinaa nkyekyere atɔ no so man no afei yɛhia ɔdɔ sɛ yɛde koroyɛ ne nkabom bɛdodɔdodɔ yɛn ho yɛne yɛn mma yɛn nkontanom ne yɛn nsenom na biribiaa atumi ayɛ kama kurodua yi mu yɛn nyinaa senefoɔ abusua no sɛnea yɛnim no ɛwɔ asante abakɔsɛm mu no pakyiman yɛne yɛwɔ dompa ase mmakom antoa agona nkwansa bese ase ɛne yɛne yɛtwa ahyia ne nyinaa no yɛ asenefoɔ baako pɛ akwantuo ɛne mentimi ho ase bi nti ɛna wɔasimi firi ha ase sɛ berɛ a wɔmdii kan wɔ kurodua mu ha na yɛn nso yɛfiri mmakom a ɛwɔ kuma ase ɛbɛtoa no wɔ ha na wɔkyerɛ yɛn sɛ kuro no ɔno no mfa efie ne nso yɛafa abɔnten nti yɛakonnwa a ɛyɛ abɔnten dɔm hene no asokyerɛ ni nti yɛyɛ ntena atɔno so ha
atonoso no sabe yɛne ayɛ bosomo a ɛyɛ ta no a yɛkɔfa ya yɛde baa sɛdeɛ nanam tete no ɔmde bosom ɛkyekyere wɔn abusua no sɛdeɛ no mu didi etie no enti ne yɛde borɔ no ɛto atonoso obi a ɔte borɔ no so ha ɛkwan na ɛtwa kwa kuro no mu mmienu no efiri mɔta de sida ho ekosi plastic no yɛwɔ ahemburo no ne ɛwɔ atɔ no so borɔ no a hyehyɛ mu nketenkete baasere ne atobia se ne amanwa se ne timba bi de keka ho ne deɛ nya no ne yɛde kyikyiri kuro no obi a ɔte borɔ no so ha bia ɔnyɛ yɛ ba na ɔyɛ yɛ nana ɔnyɛ yɛ nana na ɔyɛ yɛ akonta na yɛ ase na yɛ kunu na yɛ yere ɛna kyikyiri ha ɛnyina wohwɛ borɔ no na bonkum ne nifa fira bontim hɔ ba ɛnyina yɛ atɔ no sofoɔ nko a sanefoɔ ɛne ɛwɔ ha ɛno nti ne yɛka no sɛ ekura ne kwasɛm ne yɛdi akotene wɔ mu yie dwumaso bebrebe wɔ hɔ a ɛtɔ no so yɛdi ama kure akyekyere nsase ahodoɔ a yɛde ama sɛbea sieyɛ asase castek secondary school a yɛsi ne hɔ nyinaa no yɛn nananom mfudan asase ɛne yɛde ama edwai hospital ɛne yɛkeka ho biribi a fa mpuntuo ho a bɛbɛ kurom dua mu a atɔ no so yɛnyia ne hinta ɛkae sɛ ɛtu ase ka wura bank ɛpɛ sɛ ɛbɛbɛ kuro dua mu ha atɔ no sofoɔ yi a na gye si ha ɛka me nua yi ke takyi otu ade hyeɛ na mete fie hɔ bi ɛfiri dan mu ama ɛde bank yi timiɛ na bank yi ahyeta ɛwɔ asantoma mu ha nyinaa ɛno nti ɛne yɛka ne sɛ atɔ no so sɛdeɛ sɔn sɛdeɛ bunu yɛyɛ proud ankasa akyekyere kuro na mɛkuro no akyekyere nea ɛbɛkyekyere nso so ama no akɔ n'anim nso so nea meka ne sɛ yɛmmɔ nana otu agya akyampɔn ne mpanimfoɔ kyi dɔ na afei yɛntaa n'akyi na ne pɛ nso yi yɛmfa asomdue ne koroyɛ ɛnyi paapaa mu atumi ne waka me ɛmfiri hɔ ne yɛnka mmɔm nkyekyere abusua yi yɛn nuanom a wɔwɔ ama no ne yɛ a moatu akwan pii na ntumi amɛdu yɛbɛserɛ brɛpa mu no ɛnim sɛ ɛne mo kasa nyina mote yɛnka ɛyɛ me dɛ sɛ nana apaw ɔhye aman boadu ɛyɛ ma nwere hena ɛwɔ traditional council agora ɔte dwumadie na ɔwɔ USA wanda na bra ɛhyɛ dwumadie mente hwee koraa sɛ bia ɔbɛdu ɛti ana akyiamefo no bɛbɔ mamaneɛ sɛ nana abɛdu ɔmɔkɔfa naba ɔmɔkɔfa nana aba adwabɔ yi ase na wabɛhunu bi because m'ani agye papaapa nyankopɔn twa aduampɔn ɔnhyira sɛ wokae w'abusua na wogye tom sɛ mpa deɛ ne apagya wɔ na ɛde watena saa bɛnwa yi ɛso dwumadie bi sɛ wonyi ho mfiri mu na ɔba bɛtaa yɛ akyi na baabɔduro bosomfoɔ wada worɔ ma wɔne wo nuanom ɛne traditional council mo aba ɛna aborɔma ahena ma mo kwae ma mo so wɔtumi abɛboa dwumadie yi mɔkora nananom yɛbɛba deɛ nanso nana wɔakye wiadɔ na akye ame wokɔ a na ɔda nana ase ama yɛ nyɛ obiara ne serɛ kwan so yi a nana bɛma no kwan nea meka ne sɛ mo nyinaa no ɛmmoa yɛ na kakra nsa watoɔ kakra ɛmmoa yɛ na afei yɛntumi ntɔ mfidie a ɛyɛ bens yɛ a ɛwɔ dɔkɔ azem yɛ a yɛ spinsta no baako nti yɛtumi tɔ a ɛbɛbɔ akɔfi aseman yɛkɔ yie yɛkɔ wɛden yɛpɛ kaa yɛ nia mekaa sɛ ansɛn me kɔ ɔboa sɛ yi a ade hyɛ yi bia kaa ɛde me kɔɔyɛ no ɛbɛgyaa me kɔɛ m sɛ megye di sɛ yɛwɔ bi sɛ yi a ka yɛbɛkɔ ne asa abɛduru asomdwiem nyankopɔn ma yɛ nteaseɛ koro yɛ ne nkabɔ mu nananom zongofoɔ yɛ a mowɔ ha nobness yɛ a mowɔ ha nyinaa no nea meka nyinaa no woka ho bi na menhyira yɛ na ɔma yɛ nteaseɛ ɛwɔ kristo yesu din mu amen na ɔde agorɔ mu yɛsɛ yɛnti announcement nti mada roma dwumadie no a yɛdiɛ no sɛde di kaka kyerɛ wo sɛ yɛfa dwumadie no live ɛwɔ Aserewa TV ɛne Ankoana TV ne sɛ nti no sɛ obi di dwuma bi minister Sodiem onyankopɔn twa aduampɔ nhyira a ɔhyira saa atɔ no so ase ne abusua yi ama no aka kɔfi aseman baako a ɔsɛ meda onyankopɔn ase ɛne agona ɛyɛ mmea me nua anɔkye DC abaya memmo mu no atɔ no so ase neɛ na wɔyɛ yɛde hyeɛ kronkron deɛ ka sɛ wɔ ha afei mampɔn municipal assembly ɛfiri district na afei
Walker Municipal, the first municipal chief executive, Honorable Daniel Powashiaman, now we are at Onoso, a senior Abusia. Near a chance to occur and say, a year babies and cancer board, MP, ya, war, a grant, a figure such a Onoso. Aye, Yania Miangasa, no fast precope. Ya, also it free at Onoso, a senior Abusiamu. Aye, Mahuakua. Na the break ground on so Deputy Minister of Highways and the Road this year. Menyanti yase anchakura the free abuna besiku fiase ya paino the diamond say on fa asphalt and fantasy chiri na kan yase na anpinwa wa ha na nko no akasa na the media ekoso abaimu no onyabre ama na so brepam so beba na fe dia say twat wo kura ne say aye na babodro kusomfo aye agona wono so yankopon twaduampon apagya no akane no okoya Ashanti Regional GPRT chairman na ne brasa so ya ofiri ho sabe woni metoa edu gina tweboa no the sama na naso adina ko the whole Ghana ya wakoye national chairman ya o GPRT of TUC mama musa na kan mana na Nkafa Entwaso oba kofiasi asia oba ba ko di assembly mana obi aso ni bi honorable Mercy Sapon on the assembly woman the history guana kasa ne ma no ado so no yanko ba mo yanko na na do akufo ado abamu so e ho ni ai kasa bodo yanko aba be si afri kofiasi what the MP kofiasi ko ni oba ba ko pe e wadi MP Medicine cancer board also free kofiasi they say who Deputy Minister for Road and Highways Obaba ko port Ghana kofi nyina wano so wanya bie cancer board Mavis free kofiasi ana kofiasi keke ofi he ana no so asenie abusiem ana papa hona na promise so sabi o ye penkola am ye stop on pa e be na mienu bia o so be free fa Okay. So you have to pass your pressure. That's how to find. What by you was pressure. What's your name? Maybe you. And the papa come see man so envelope adu ha say. Yo, sana aya nana no mo adiana abusia no ya aya busia pani Alex adu wache adawa no omo envelope aba sana aya adiana den tuwa family aya busia pani ko si wache eda no so omo envelope so sana aya busia pani Alex adu wache na ankasa ono so ne envelope eni sana aya Malam Adam atakra ono so ne envelope aba sana aya ofa cheme ofa cheme enso ne envelope aba beduam say yase prekope sana adake odakwa one ne ye na madua na bushani ma na ewo omoso omo envelope abedu ana antibadu so de aba abe edu ha sei ana aya Professor Opon David ono so ne envelope aba abedu ha opani yankoma Emma abushia no nyina opani yankoma mo so mo de no aba abedu sana opani Oscar beko ne ma eso de abedu ana aya opani kwamnado nko aya holala ne ma ana opani kodwa hamoa Emma omoso omode abedu ana owura Solomon adu beko yase onso ne de abedu aha eda mo ase ye toaso osa na bema kunu abusian na abusian na man ko dia chame hino eto nyina ti ko abusian da na ya de 500 Ghana cedis abusian ni mo nyam 500 Ghana cedis man 500 Ghana cedis serious na sache kwache na be kana na sache ofia sehene achiame hene 500 Ghana cedis 500 nana aba shock me ne papa 500 Ghana cedis aba so ni picture ni tadi ye man 500 Ghana cedis this ye ne kama 500 Ghana cedis ba ya ma me ni we ni feel ho na
Yeah, no, no, my Abasa, yeah, no. Hey, you're ready to say, Papa, don't talk for yourself. No, no, Miss Ona, come on. We're about to talk about talk. No, no, yeah. Miss Ona, Miss Ona, no, and the GPRT chairman. Your toss will be a Kuna mine in a mountain and not what do a share mine. Not a so and not of Fiesta here at Chama here. And no more. I don't know. I told us so as senior. I was 200 cities. I'm on this again. Cano Papa Pano 200. Moscow Christian Church 200 cities. Ipa to me, and you hear 200 Ghana cities. By your say, I don't see 200 Ghana cities. Oh, no, where is it? I'm going to phone you. I'm going to say, Ghana cities. 100. Wow. 100. Now, dear Grumbasoba, 100 Ghana cities. What's what the guys here from 100? Of you, oh dear. Aha, for you. Hey, oh, you are. It's a man, sure. It's a man, a man is over by him, man. I have him. 100 upon your very one. With the 100 Ghana cities. Hey, Yakotokao. Quite careful. Yakotoka 100 Ghana cities. Cameraman 100 Ghana cities. Come here, Samaya. So senior Mamma Casano Kabi. Yes, yeah, but some member in your type. Oh, fun. Oh, David. Oh, fun. MMA. Yeah. Hey, Massaja. Yeah, you so. Never go home. Why from the class?
ohwɛ no ma no kɔpɛ bosia na ɔde bɛwura yie no mu a ɛnu sɛ yie yie no ɔde ma afɛ mu na mmom sɛ yɛbɔ afɔdeɛ ne ɛnya sika no de tɔ biribi te sɛ kaa ɛyɛ adwuma ɛberɛ bi do no ahia sɛ ɔde yɛtu kwae a na ɔde yɛatu ɛpɛ kotoɔ to hɔ a sɛbi sɛ bi firi tɔ anaasɛ yɛtu yɛ mu bia yɛntumi kɔka sɛ yɛkɔfa yɛ dweturo na obi dweturo mu ɔde akɔyɛ abusua no bɛtumi na ɔde awuram ɛm sɛ ba saa yɛde koroyɛ ne nkabɔ mu ɛbɛba abusua no nti na yɛn sɛ abusua no nyina nhyia nnɛ na yɛn nyina yɛne yɛn mma yɛn namfo nom yɛn yerenom yɛn kunu nom yɛni nsaawato a yɛafo deɛ yɛmfa mpɛ a ɛyɛ dɔboro adze mu ɛyɛ sponsor ɛmfɔ ne ba akɔntusɛm a ɔyɛ amoyɛ ti na afei yɛn nyina sɛ hu yɛn ho yɛn ho sɛ nyina sɛntu a yɛpɛ sɛ yɛbɛhyia ɛno nana yɛhwɛ Kofi Ase kurodua yi mu a bɔɔno mmienu ade duro paa ayɛ atɔnɔso ɛna ɛyɛ ahemborɔ ba atɔnɔso ase yɛ abusua no ɛyɛ dɛn na ba Kofi Ase kurodua na mudumadi a mudi ne ha ne sɛ atɔnɔso ase ne abusua no ɛyɛ abusua a ɛfiri Kumasi Amako ase ne abusua no yɛfiri Antoa yɛmu dodoɔ no atena Amako na nomu no na yɛmu bi ɛba Kofi Ase abɛsɛtere ha ɛberɛ mba Kofi Ase ha no na wɔ sɛ anuanom aka hɔ no bi ba yɛyɛ nananom a yɛfiri no mu na fɛ nana bɔ nsuwa no ɛba bɛhwɛ ne nua bɛrima ɔbaa no kyerɛ sɛ ne nua bɛrima no abɔ sese a wɔte nti ɛbaa yɛ no asase no yɛtwa no yɛyɛtwa yɛ deɛ ɛkɔ atɔ no so ha na wɔn nso so atwa no deɛ akɔ ahemboro no mu nti kuro no hwɛ a yɛde kwaeɛ ase yɛ ɛbu yɛ kurom atɔ no so ase ne abusua ɛna ɛwɔ edwom ɛfa ɛna ahemboro no mu nso no wɔ ɛsoro hɔ nom no na atɔ no so no deɛ nti ɛfɛ yɛ atɔ no so yɛ nananom deɛ kane no tɛm deɛ ɔmo de bɔ sɔm ɛna gidi sɛ ɛbɛboa no abusua no akyekyerɛ ɛbɛsoma mu kɔtue na yɛ kano no nti no ɛna me ɛfɛ bɔ no natɔ no so na yɛnyɛ atɔ no so sɛ abusua no de atɔ no so na atɔ no so yɛ asene a ɛfiri kuma so bɛbɛ nti yɛbɛsra a yɛn nua yɛ a na ɔsosɔ wɔyɛ otu ase kae ɔpɔn tu ase kae a ɔdi kae nana abusua atɔ no so ase ne abusua yɛ na ɛwɔ yɛ abusua panin no yɛbɛnya abusua mpanimfoɔ dodoɔ sɛ na atwa mu kɔ a na wote nananom akɔnya kɛseɛ so menya me nana akora mosi me nana akora mosi yamoa ofisi yamoa afei ɛno akyi nana sɛ kɔdwo nana kofi akɔ nana kwame yɛboa ɔsiama YBT nana ɔnabo apɔw ɔsiama apɔw ɛno akyi ɛna nana safo kantanka ya baabo pempem wae yɛwɔ ne kyɛ sɛ nhwɛ mu a ɛbɛyɛ nsu ofisi yamoa ɔsɛe kɔdwo nana sɛe kɔdwo nana kofi akɔ nana kwame yɛboa ɔsiama apɔw ɔsiaman boa apɔw ɔsiaman ɛna safo kantanka nana yɛkyerɛ atɔnɔso na wo kasa no a wotumi kyerɛ atitire ne ani nkyerɛ a ɔmo abusua no mu a ɔmo som nipa ɔmo som ɔman no ɛwɔ abaa mu wobɛtumi asusu ama yɛtiefoɔ ate anaa kame nsa nti so bio ɛyɛ nokorɛ saa yɛade hyɛ no ɔmo a ne bio nam a wɔyɛ yɛn nyina yɛfiri Kofi Ase wode makomba yɛde kaa ha ebi tu kwae kɔtena yɛ aba nam a wadeɛ na wadeɛ no mu no ɔmo wo ba ɛwɔ hɔ ama ɛma no ɔmo wo yɛ emu baako afidwa sɛkyerɛ east saa berɛ yi ɛyɛ MP a ɔhwɛ wɔ no ɔyɛ honorable Mary nkansa boa ɔyɛ no ɔba ɛno akyi yɛn nuanom bi tena abona yɛyɛ nana aba abɔduro bosomfoɔ abufi ama onua abɔkye ɔno nso ɛyɛ DC ɛwɔ ɛhɔ ɔbrɛ a ɛtwam kakraa bi ɔyɛ NDC afei apɔw ɔsiaman boadu nana apɔw ɔsiaman ɔno nso so ɛbɛyɛ municipal chief executive ɛwɔ mampɔn afei ɛno akyi national chairman yɛ ɔyɛ GPRT chairman prempre yɛ a meka sɛ ɛyɛ nana Resiama Nimaako yɛ a ɔyɛ GPRTU national chairman yɛ a wayɛ regional chairman ɛwɔ GPRTU ɔno nso ɛna kɔmfoɔ ne kyɛ bɔ fom a ɛde kyekyɛ asantoman ɔno na ɛno akyi woba yɛ fam a yɛmu bebrebe asɛmberɛman deɛ
atɔnɔso ase ne edie emu bebrebe ne wɔ faasa ma afempɔn ɛyɛ afra mu ano ɛnyɛ nyakume ɔyɛ asɛmbere mu a wini akofia na ne fempɔn ɔyɛ asɛmbere mu a wɔ ahemburo nom wini awɔ sansa mu afempɔn ɔyɛ asɛmbere mu a wɔ ahemburo nom wini honorable Mercy Sapa ɔyɛ asɛmbere woman ɛwɔ atɔnɔso ne wɔ faasa Richard Jesse ɔnso ɔyɛ asɛmbere mu a ɛwɔ atɔnɔso ɛnu ɔkyi department a ɛɛboa ɛma atɔnɔso ana ɔman no ɛkyekyere fa abayi mu ne kofi ase yɛdi dwumaso bebrebe mprempren a me kora me no wɔ kasa me ɛna meyɛ market manager yɛ mampɔn municipal assembly ɛwɔ kofi ase a me kofi ase market so bere korɔ no ara no dwumaso bebrebe wɔ hɔ a yo nana sɛ yɛhwɛ ɔman no mu a abusua mu nipa ɛso yɛbɛkɔ kofi ase mu a nananom atena nkonnwa no ɔbusua nipa dodoɔ sɛ ne wɔ mu a ɔmoboa ma kofi ase akɔ so ɛno na ɛde twa yɛ ntabi ɛyɛ traditional council kofi ase ahemfie atɔnɔso ase ne abusua kofi ase ahemfie mprempren yɛ making aka ne nam wɔ manwerɛ hena akonnwa ɛwɔ ɛno yɛyi de kɔ agona no ɛna yɛsan wɔ abɔnten dɔm nana mpipirɛ ko ɔkɔfiri kofi ase ahemfie a sɛ kofi ase hene ni hɔ a ɔno na ɛhwɛ hɔ afei yɛwɔ kofi ase hene akyɛma hene nana sɛkyerɛ kɔnkyɛn yɛ ɔno na ɛkasama ne kofi ase hene ɛwɔ bɛdwa fie ɔno yɛ akyɛma hene afei yɛwɔ kyɛma ne kuma ɛfɛ no kyɛma bia ɔno nso so ɛwɔ kofi ase ahemfie hɔ ahemfie hɔ nso yɛ atɔnɔsofoɔ yɛ mma ne yɛ nana no bebrebe na adi akonnwa no bi yɛ a wɔda so a ɛdi akonnwa no bi ohwɛ akyi dɔm hena a ɔsɛ sɛ a wɔyɛ me nana wohwɛ ankɔbea wɔyɛ me nana wohwɛ bom nkonnwa nananom fie a na sɛ mo aso paa afotuo a ɛtwa to ade ma afiasemadra a ɛde ma kofi aseman no sɛ yɛma koroyɛ ne nka bɔ mu ne anyi ma nsosɛm mfiri kuro no baabi a kyekyerɛ du no akɔ no kɛɛfɛ ɛno nti sɛdeɛ nyame ahyɛ yɛ animonyam no ɛnka ɔma yɛn nyinaa no nka mmom na nkyekyere kuro no mɛkuro no ɛnyɛ fɛ ɛnyɛ fɛ mekyerɛ nka bɔ mu ɛne koroyɛ ɛne wɔdɔ ɛnika atoa no na yɛma nyamfam ɛne ɛnwomasua ɛmmra busua no mu na aboa ama mpuntuo ɛne ghanaman apa no ntoma fɛɛfɛ nana safo kantanka ayɛ kofi ase atɔnɔso ase neɛ abusua pani ɛnɛ wɔn mo dwa kɛseɛ paa sɛ wɔne n'abusua wɔn mo wɔ amanɔne ɛne akɔntuo mu nyinaa yɛhyia no ɔno na yɛte ne nka no ɛbrɛ pam yɛbɛsa ɛne na hyia biom ne deɛ bɔyɛ ne deɛ ɛbɛgye nti monto mo nana safo ayɛ ne sɔre paa yɛbɛgye abusua pani ni nana safo kantanka nana safo kantanka yɛ wɔ no oh, what a massive, what a massive. Some of them come up, yo abusuafoɔ wohwɛ dwumadeɛ ɛkɔ so adi kae amamɔnya no nteɛ sɛ ɛyɛ kofi ase atɔnɔso ase ne abusua a nana safo kantanka ɛda wɔ mo ano ɛnɛ ɛyɛ kofi ase no yɛ ɛna ɔmo ato ɔmo sa frɛ abusua mu no nipa a ɔmo wɔ akyirikyiri ne bɛnkyɛn nyinaa sɛ ɔmo mmra ne nyinaa nka mo no ɔmo afotoɔ ɛmfa ɛmo abusua no dwumadeɛ ɛnɛ yɛhwɛ panin kɛseɛ a anaa mpanimfoɔ a ɔmo te pono ti a na yɛka nananom atɔnɔso ase ne abusua no na sɛ ɔmo so wɔ abrempɔn paa ɔpanin a wɔn nkyɛn ɛyɛ nana nimako bresiama ɛyɛ babodo wosomfo agona ghana nyinaa nso gprtu chairman national chairman nana ɛno no ɛna ɛyɛ nana apɛw ɔhyɛ amanboa duro ɛyɛ agorɔ man hene manwerɛ hene wɔn nyinaa nso firi atɔnɔso ase ne abusua mu na yɛne nana ɛbɛtwetwe nkɔmɔ na nana afutu ade manchini ma esanse so obi etimi afri kofi ase atɔnɔso abusuam abɛgi PLT national chairman a na baabi a obi aso betimi nana yɛ mo akɔ aba ɛba anko na TV so ɛne asewa TV nda asera ohene nana adwumadie na yɛ susu sɛ kebenya atitiri ne ntire sɛ wɔ aseɛ o motivation sɛ deɛ na wo ka kyerɛ kofi ase ma na Ghana man a
ene omo hwe wanko na TV su nyina yo medas mefo of the case yesu ama titru kofiase fo ne mabusia atono so abusia o so nipa ba bia ofre bia se o ma krom ehia wo menim pepe se me nsono me no nyina fri kofiase atono so abusia the brand na ma mete se obeso ejumati se no bia se meba me frankra bibru ena so yaba na mo se target no kra ide yan no me bae no se be ya me akesesem wa ha ba e ugidie se ka no aye no de sete bia no nyambe boy na no beta kira mi ato Jamaica ne se obia ma na ba mu so ni party bia no maye hu na me se de ya bedroom re papa bi no e bia me me frɛ kra se ha akoye national chairman dia na wo so bia obetuma akoye national officer bia be mpa so da bi nana babodro bosomfo no nka wo kyerem bretia wa ma obi a otie ye eti asema ya yo ya kan babodro bosomfo a medi akonwa no so si a afi we wuro na mfi aduana nkron 49 years ya akonwa ye nyina beti asese asantefo e bo believe say we gidi ese komfo na che every aguna asante e na akonwa kase ne bosom kase a what ihe asante man ya akon bebre ma edi nkunu me na metia no sesi na afutuo ba na de ma enchirima ne mabunu a omo hwe ye afutuo an be ma obi anya sutie obi a mu ade obra ho ase wo ya bofra onyame no abepagyaw onyam pa bom prebia se nyame hira nyina na akwo ni message ahantan sabe edi anbu ase akan obi amre ho ase na wo mu se obra ho ase awrade tumi pagyaw nana ni ma ku bresia ma babodo bosomfo aguna traditional council ana wasaya GPRTU national chairman ana ya no atwetwe nkomo de beko nana bodu apa ohyiaman eho na ye no atwetwe nkomo ebiem esan se dwumadi enti ana nana free USA abochimemba nana apel nana ohyiaman apel bodu mbangura hina agura manhene nana ye ba kwa ba e ba nko na TV yeah eja nana dwumadi a tise obaye ye nyanche so from America ne bedru nura ya dwumadi enti na bae ohu ne sei madam ase dwumadi na akoso pa na me wo ha no mo tika kira me se wo mo ye dwumadi bi me mo efani mo nyam meta wo mo ji mesmeti wo me je me isa meba na covid ninti eja bedru airport no ka me di don fi di numan sana me di but me ye se de tie bia me ba beboa me kuro ani me busia anu ntina me wa ni nana apel ohyiaman bodu manwura hene eye agro traditional council nana manwura hene awa grandma hene fie no udumadi ne say me dwumadi say me boa sa agro hene be ko ba bia me hwɛ na fadie ani ne niam me boa ja se hene say bibia agro hene be ye bia nsa no obi abonten e ko fi mo na afuto be na odi be ma enchiri ma ene omo be say e be hwe mo bra bo so na yasua na da achi no muni wa yatimi atena ma konwa kase no so me de afuto an be ma enchima ne say ma o sare a oni kan fa nyame o fa nyame a wo bibia na fe o munya insanum ani entoka na say o fa nyame na say uja entoka nyame no a betra o de o sa wo ye nyame na be ma wo nyansa kwa mi ko na mtumi na mde ko nyame ena o ma me ko no so o di maba entime letu o mo fo say mre bia o me fa nyame na o betie ye mpanimfo ya beda nana apel ohyiaman bodu eye agrama hene manwura hene US abroture no fi bai atono so kofi ase ne abusuam ena nana afria eti atitiri ade ani ntire ena wo atono so ase ne abusuam nana ya beda ase ebrepam ne besa ne mo atwetwe enkomo biem so da ase bebre eye nana apel ohyiaman bodu
Samuel yɛ dwumadi a ɛkɔ so ya na ɛyɛ nananom atono so Kofi Asiase nua abusua nana asafo kantanka ɛda wɔn ano woyɛ mpanimfoɔ a sabre ɔmo ɛte ɛpono yi ti a na yɛ efie no mpanimfoɔ a ɔmo ti dɔmpa a ɔmo abɔ na na ehu ade a ɛfɛ se yɛwɔ nana ɔsɛn Kofi Kɛkyire Jose oyɛ fie pani a ɔda bɔma baako ano yɛwɔ ɔpani Timothy Nkati a ɔno so ɛda efie baako ano oyɛ fie pani sana nana yaw amankwa ɔna tɔsoɔ no ɔno so ɛyɛ efie pani wɔn nyinaa nimdie ɛna ɔmo teta nana asafo kantanka akyi a ɛnɛ yɛhu dwumadi a ɛte sɛ nana breki a wɔn mu ɛdeɛ na wɔka kyerɛ yɛ tiefoɔ ɔmo hwɛ yɛ ewiase afa na nyinaa. yɛade sɛ meka ne sɛ awurade nyankopɔn ne yɛda no aseɛ yɛdi nkaa no ɔna mma saa adwene no baa nnipa no tiri mu a yɛso yɛde plan yɛ a saa adwuma yi ɛrekɔ so nti ne yɛdi nkaa no yɛde nyame ase ne yɛtɔ so bie mu no yɛserɛ sɛ atɔnɔsoman ɔmo nyinaa ne ɛnyɛ baako yɛyɛ a wɔyi a yɛyɛ ebi wɔn bi kura ba wɔn ama nti yɛserɛ sɛ ɔmo mmiɛnyɛ nka bɔmu baako yɛnhu sɛ ampa nana asafo kantanka bɛdi adeɛ no ɔne ne mpanimfoɔ na ɛtena aseɛ no ɔmo so ayɛ bi yɛsɛ nyame yɛ adom sɛ ne ɛka a yɛse yɛɛtɔ yi yɛtumi tɔ a ebi nsii da ɛwɔ yɛfie ha sɛ wɔni na ɛfɛ ɛdi nkae ɛni tiɛ dɛ bi yɛda mpanimfoɔ baa yɛ nyinaa se mu a mobɛyi sɛ adeɛ ehu efoni so yɛda maa se nyame nhyira me ɛyɛ ɔpani Timothy Nkati a ɔnso yɛ fie pani a ɔda ɛyɛ abusua no ɛbɔma baako ano ɛna wɔbɔm te sɛ ɛdeɛ na woka kyerɛ yɛtiefoɔ berɛ a yɛhwɛ wo yɛhwɛ dwumadi a moɔgye yi a na kyerɛ sɛ ɛyɛ mu nimdie ɛna atumi aboa ma saa dwumadi yɛtumi kɔ so ɛdeɛ na woka akyerɛ yɛka kyerɛ tiefoɔ sɛ ɔmɔmmoa yɛ ne dwumadiɛ no ntumi nkɔ so ɛnyɛ yie ɛyɛ ɔsɔmpani Timothy Nkati a ɛna ɛsɛ tenka ɔyɛ fie pani ɔmo nimdie ɛna ɔmo de ɛɛboa ama ɛyɛ nana asafo kantanka ɛna ɔba pani nana akuafoɔ wɔ a ɛkyɛ ma dwumadi ɛte sɛ akɔ so meda ase nana mokɔdi dwuma akantɔ sɛ sabe no mbɛkasa biom ɛndɛsisina mo ka sɛ kɛɛ ɛnya no wɔde momfa no nyinaa ma mo wie a lɔde suae na ɔbɛtwa ma no nyinaa picture ɛde ama ɛ ɛnti sikye ɛyɛ dwom no afei yɛnkyerɛ ɔdɔ nkyerɛ ɛfie mpanimfoɔ yi wɔn mo na ekura busua yi a ama ɛnɛ busua no adɔre sɛ fie pa yi ti dwom o
abusuafo sɛ wɔn gu so a yɛhwɛ nananom atono so aseneɛ abusua ɔmo de bɛdi a homecoming a ɔmo yɛ ne ne on the 4th January 2022 yi ɛwɔ Kofi Ase a yɛ maame yɛn no bɛka sɛ ɔbaa pani Nana Akuafo wa ɛyɛ atono so Kofi Ase aseneɛ ɔbaa pani no na yɛbɛkɔ Nana ɔne na twetwe kɔbɔ na wabɔm de sɛ me ho yɛ nyame adom Nana otuna akonnwa so sɛ ɔbaa pani ɛwɔ atono so asene fie efie bɛ sɛ ni yo me da wase me tena akonnwa so efie aduonu anson efie aduonu nson aduonu 27 years na sɛ ɛnyɛ asɛm ketewa koraa Nana now wohwɛ a ɛyɛ TV ɛna yɛhwɛ wo yi afutuo bɛɛ ɛna ade bɛma yɛ mabunu titiri mmabaawa a ɛwɔ abusuam ne ɔman no mu nyinaa wɔhwɛ wɔ ne yo me soso me da mo ase sɛ me nka kakra me ni me so me tena akonnwa so me mpanimfoɔ ɛne me maame nom ɛne me nuanom nyinaa wɔn mo so bu me wɔn mo agyegye me abaaba saa bɛsi saa bere eti me sotie yɛ a me yɛ nti enti na mpanimfoɔ nso yɛ ne me ho agorɔ me so biribiara mɛyɛ biara mpanimfoɔ nso yɛ taa m'akyi eti me so me srɛ me nuanom ya yaka yɛdi m'akyire me so mekɔ a obiara anya sotie sɛdeɛ me mɛnya sotie a meti hɔ yi ya mpanimfoɔ nso so yɛ ne me ho agorɔ no eti me so meda mo ase sɛ mo ama makɔ anya sɛ menka mfie dodo a matena akonnwa na nyame nhyɛ wo yɛn nso wokɔdi dwuma foforɔ nti yɛwie a bɛsa no aba wo nkyɛn ebio wofiefoɔ bɔde so yɛkyerɛ me ne kasa no ɛne kɔdɔ ɔmanfo no natena se ɔbaa odi dɔm anim hɔ ɔbɔ mmarima no kyi dɔm ɛma no nyinaa yɛ maame baako a aka no okay ɔfa panyinafo yɛnturi mmienu nkoa ne yɛnkɔ yɛnim ɛyɛ ɛnefo a woyɛ ɔbaa wodeɛ ne sɛ dɔɔso na yɛpɛ ɔpe mmienu na afiri hɔ pe mmienu na ɔba kwa me agresi kyia me ɔpe baako ne fa kwa mo deɛ deɛ mɛka wo deɛ no ɔna motofoɔ mesrɛ wo ne haw yɛ bɛka wo di agorɔ mu deɛ ma mehwɛ adeɛ ɛsɛ mehwɛ adeɛ ɛnti mo a wode ɔdi agorɔ mu abusua ne nyina kyia fi ɔman Damas
Yo, I was here for a year and corner TV, and then Aswa TV, and I'm over here. The media, I am an animal at an so, a senior Kofiase, Abusia, and a home coming. Now, over and Panufua, but 2 months, 50 years. I am craving Panufua, Ebino. Who almost am crying, so I do more bono, and that's I'm going to cry. A year at an so, assembly mine, honorable to 4 Ebenezer, Sana, a year. I have brought room assembly mine. Honorable you see via Kubu. And also and a woman Sandy Faiswa. See me so brother, that's my or that's na so for the bushia dom ina yensenum ye kronum ye ma ye nananum ye kasi yakaka ena mega semna na baba fidie so ye abeda obi bia ase sie ni kaja eni asida ye dam ase na ma se bia ya bre to asoma yo mama wasampa machia original nice already that was the ma would concronis yes shall see and anyone shall see when the young more that was bomb pie you be beer out to the bottom your diakuma passo teach edumedia in your brain already come when I don't bow with you amen I feel be there in the fear already shananam amen if a bomb pie the bush in a shower I dream power omonienti already take him out. Amen. Let your person we are no money show di anymonia. Amen. Says, almost Fred don't know she say. Now, if you don't person with talk, or may ye a chair, a show di anymonia. Amen. I feel if you have corner, Boa Obi Biera, then you could be a fee, a was some game. Among Bafruka, among Benante, quite be a befenina, Kaya home, not a good fee, a was some game. That was. Udoba Yesu Kristo dimuti. Amen. Amen. So for ya menshira papa pa. Ni so for mami na me enshira mo. Ande na me hwe akonya no so no nana no mo e be sore. Bushamba ni fo no sori o. Bushamba ni fo sori o. Yo, pa ye fo na ma ye
afre mu nyina kwasia da so DJ Mother 1 and the only female DJ in town kwasia na ya be pori so ampa ya be da kwasia na DJ Mother DJ ni ba ko poyo ba okay for DJ nananom na mo fẹ́ chichiri be je be boy titru of Oliver Ma Alatico Oliver family Amadi Asrewa TV Akwana TV almost papa oba wede oye ade na oye esa oto safra wa ho a omde on kaka papa ebeba beboa ayefo na oye drone na oye bibia oye na bia mo no twen fo nyinu ko a na to safra wo na bibia TV ekoso Phyllis amwa na misao Alatico na misao papa why are